me Yakopa, our man quetches, so ya neta, baby, me qua, I'm in Yakopa, me jam man quetches, la, dura, ya henta, bache, me qua, me Yakopa. Our man quetted, so ya neta, baby, me qua, say at the Biarin, you want ya me go to my at the Biarin, you want ya me go to my hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. To my go to my hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen, amen, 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 hallelujah. Nyame yadomo abala babedoya Nyame yadomo Nyame yadomo babedoya Nyame yadomo Nyame yadomo babedoya Nyame Yadovo, Nyame Yadovo, Adovo, Babedoya, Nyame, Yadovo, Yadovo, Nyame Yadovo, Adovo, Babedoya, Nyame, Yadovo, Yadovo, Nyame Yadovo, Adovo, Babedoya, Nyame, Yadovo, and it's a Yawoh winning, on my boy, Yawoh winning, Yawoh winning, Somafo, Yawoh winning, Yawoh winning, Somafo, Yawoh winning, Yawoh winning, Somafo, Yawoh winning, and it's a Yawoh winning, Somafo, Yawoh winning, Yawoh winning. Somafo, Yawoh winning, Yawoh winning, Somafo, Yawoh winning, Yawoh winning, Somafo, Yawoh, and then Temandana Sebebre, Somafo, Yawoh winning, Temunye na ya, Somafo, Yawoh winning, Amokotono. Somafo, Yawoh winning, Yawoh winning, Somafo, Yawoh, and then Temandana Sebebre, Somafo, Yawoh winning, Amunye na ya, Somafo, Yawoh winning, Amokotono.
Somafo Yawoh weni Apala Yawoh weni Somafo Yawoh anytime that I say my meal Somafo Yawoh weni Amunye na ya Somafo Yawoh weni Amukoto no Somafo Yawoh weni Apala Yawoh weni Somafo Yawoh anytime that I say bebre Somafo Yawoh weni Amunye na ya Somafo Yawoh weni Amukoto no Somafo Yawoh weni Ala Yawoh weni Somafo Yawoh anytime that I say bebre Somafo Yawoh Amunye na ya Somafo Yawoh weni Amukoto no Somafo Yawoh weni Apala Yawoh weni Somafo Yawoh anytime Amukoto no Yawoh weni Amunye na ya Somafo Yawoh weni Amunda na se Nyame Somafo Yawoh weni Apala Yawoh weni Somafo Yawoh weni Rabbi yakase Rabbi yakase yo Somafo Yawoh weni tumade na ye Enyibiri yadana se aboso hin Rabbi yadana se den yibiri so na domara kwa wa man na hodin ne bi yetum ye pagya no ya nka se na ye yi na yaw ahye ne din konkron no enyunyam enyibiri asede na enyunyam enyada da amen da membri ye bete ne nsam osanda aboso hin Rabbi abodi nyina ewura otumfu nyankopon no bosoro ba asase no ono no nkoten na owo so no soro ho na nkasa so ohyehye ne nsam na ohyehye nsam ne wia na odama no konkroni Somafo Yawoh na no so odi biama na esuafo da won beka nkyere hen won meda nsam na edi ni yenso yafa akomapa yafa nje da membri ya America se nsam na oreba the membri ya America se nsam na oreba na ayibri nya otumfu nyankopon edana sa kana koma na wesese ne kama da omeda ne nsam edi onfa nkyere no oni ye nya ya brada osuanyi saki osuanyi sapon yo ye nyina ye yemene dida on na obama yemena asam oye osuanyi sapon yaw sapon yo ona ende yimbiri so oye aboso yin Rabbi na mo konkron yin Nyame Somafo Yawoh we sese na kama na odene nsam so ode ewuro no mu da ombeda ne nsam edi onfa nkyere yen ti da membiri ya nsam Yawoh be ye nyina akoma ne ye be ya na pentin ye ba bra akoma na ade na yatinya adwen na nya akoma ne nyina ya da benyim ha na da oye ye nyina ye suan payin yaw sapon owo mehe bia no yesu ye jegu akoma pam amen Rabbi yekese Rabbi oyekese afufurufo na mo aba no ye ka Rabbi yekese a no waje so se oyekese ampa Asomdwweeoo no waje so amen eye dwumadi a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya wahyehye ama Dormaa ahenkro na yeguso se eye anopa ene enwumre na echina enwumre memneda enwumre ne kwasiada ena obehu Asomdwweeoo Ntontom sedia ete Rabbi yekese sabrei eye ayaresa adwuma ena Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya oye de sentina eye enra anopa dodo na wo ba ha
na wo enua enka won ho a won tumi nante wo gya won poma gu ha ekoye eye real Rabbi Ekese saa so na enne won a wo baaye yakasa obi nka bibi ne na ohu ya obi benya bi aka na nea eye medane se enne numre Nyame Somafo ya ekọ Voice FM na nipa no interview Nyame Somafo ya enumre yi no enne ebo one something na nipa na nkasa te ha na ebra Nyame Somafo ya maame bi call ne nchen na maame ne ntumi nante na beye 3 minutes maame ne pie ya o nante no nipa ne o se minimum no o se maame de minimum no Rabbi Ekese eno kire otumi a yen ne nenam janumre na me ka kire bi se ye Nyame no ye mfa ye ni hu ni da nanso ye nim no Rabbi Ekese ye Nyame na ye som no no ye mfa ye ni enhu ni da na emom ye nim no adenti ne ye nim no ye nim no fa ne soma ni ni mu ye nim ye Nyankopon no efa ne a wasoma no emu na wo nim Nyankopon wo nim no Rabbi Ekese na sa Nyame ne na ye dan na di akire Dormaa man fi se sa bre otumfo Nyankopon oje ne man eye oman Ghana eye Nyame de ya enti wo a wonnim Nyame ba ko pe no bo soro bo asase bo mu ne ma nyina no na wonka ho Rabbi Ekese enti enura me do fa ne ma bi mu bisa questions bebre e bisa wo nsem bi ma wo awote wo ho ase yenim se nsem a ye ka no enye nsem a wate pen emu bebre wonte da enti ye ka ebeye wasum chewo Rabbi Ekese enti tronikai osina bra Kristo estati se okasa no osina won ho dwiri won adenti wodwene wo akoma mu se ode tumi bi na ekasa na nya nea atrofo naka atrofo ne nsem na ama ye ebre atrofo nsem na ama ye ebre na nanumre sa wo de wadwene nyinara ana enenum akwantu a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya o tu odaman ma no sa wo de wadwene nyina bedi akira fa ahudie be ya wo de ya asomdwe be ya wo de ya apamodine be ya wo de ya enhyira be ya wo de ya ahoɔden be ya wo de ya bambo be ya wo de ya emre bi kentampo na mebisa aye se wo se wa ben but obi na ben wo ena ne ono ben wo na wo se wa ben ono so obi na ben no enti hwan na abene Rabbi Ekese what wa ya bisa ho sansem we say wa kwaje bansere ato wasene obi na de ma wo ena sa obi no ade sa bansere ne ma wo ono kwaje obi wo akwaya te sa wa kwaje tigare ana wo som tigare no wa kwaje tigare e we bia be te se atwea na tigare so ni nchifri ikwala na atwea ni na de ama wo no wa ben to ahoɔden we te niam bi ase ene na ama ye ewu ene na ama ye bre eniam bi a enya no kura nipa de ase ye kon ama ya de atum se eye Nyame som no ene na ama ye bre ene na dwe amene wo kasa e wasam a ne tini se Onyame Somafo ya is our life wire Nyame Somafo ya na waba krobia mu no oye yenkwa ahoma se wo do ho tapo na enkwa beba wo mu se wo do ho ben na fa ahudie be ye wo de ya se wo do ho ben na asomdwe a wo hwehwe no won sabeka he is our life wire onunti e na ama yen yabrabo a transform Nyame Somafo ya unti ena na yensu yesisi yensu se yetipa ye yenkoda nwene ansa na yasore fi se wama yati Nyame na samna sese dey nia osom Nyame no oda na Nyame bambo ne Nyame basa kuta no wo se wo bompa ye ko all night so one city mpo wuni na Nyame a wo som no we
Bible says, and I will provide you all my needs according to his riches in glory. Na mema unie hiya wina ewa minya kupo ma hunya ni mi yediemu nyame si obema wako all night 8 hours wo befi a one seed mpo wo nya mfa ntokoko. It's God that you are worshiping. Nyame na also no. Na nyame no so be providing no way. If God becomes your provider, you will never lack. Say nyame ba be ye obi a ode ema eniema wo hwehwa ma wa hwede hiaw enti David kan o se ye owa ene memehwafo bibi biara hiame onyame na ohwafo enso ni dokura wontimi ntobi ma wo ma. We are no abeka say na meka Kristo ni nso hweto no Kristo ni bia no nso hweto no o se mo aso ne so abre na mukọ mu bu no momfa mra me awude nchai onu nipa na se fa abre no na wokọ na wo ya o se ye nso hwe Yesu na ma nso hweto ti orebe no ti orebe ni Rabbi yakase Tenyama bi asehwe nyame asomafo ne sane asase su a wo mo ba beye enkwa ahoma ema adasa because ansa na nyame basoma ne soma ni bi aba no na there has been a breakout na enti mo bi aba nyankopon ene nipa ntem enti nyame ma na asomafo ne ba a bridge Eke se nipa betimi afa sa asomafo no so won nante won so no waduru nyame nchefi se nipa ni nyame ntamote a nyankopon ni provision no enya link e wo nipa brabom na nyame provision se enya link wo nipa brabom a nipa e ho kire no tieme. We are not preaching brana sayo ya bema the reality na one kasa what na si adwene ho na wahunu say wo se me dem ho ma nyame sompa. There is a difference between church and nyame som. Nyame asomafo na wo moya life wire ma nyame soma mo ba asase so wo mra nyame ni nipa ntamu ate no wo no odi nyame ne somo ba na wo no odi nyame na samu a se etofa mu a esiesi abrabo ma brabo yehie ma nipa hu sampa ma hu nyame. Where is your God? Where is your God? Wa so ba emem wo nyame no way because you sum nyame a osuma na somafo no mane ba o ma onu nyame ne nsam a waka no ebam enti wo nyankopon na wo som no no ensam na waka fo abrabo no ada na emem wo nyame no wada ti nyame so ba beka cho se eye baal nyame ne ye som ne na wie ye mre e wo wi ase eye baal abosom ne ye som no because eniema baal akonfo ye beji oil beji sobolo bra beji enku beji petekosua eye abosom somfo na eye sebi enne asofo ma mankosua na konfo makosua na sofo makosua hwan na esum nyame. Answer it yourself. Osofo makosua enne asofo ma kase fa snap bra so konfo je snap osofo je snap hwan ni nyame ba ko no tane na ye bra no osofo ji kojan konfo ji kojan donsini ji kojan malam ji kojan in the name of nyame ayesom no wo nyame no we nyankopon se sa nyama me nka ho emfa me ho menim tinya no me na ade ama ho tia nante ayentumi nante ye fu aho no ye tie pa ye sisi achia no is at the result say nyankopon no de ya pa ya oso ye yaresafo no ye hu no tie bra ye sum nyame biara ye gina nsore de mo bompa ye tua tight ye ba beduru fia this ye pedia nkonwa anse ne ye nya kwanse de atonsuo sa na nyame kan. Me say, nyame somafo ya is our life wire. Oye yankwa homa, se wodo ho be batana, wo be nyankwa aba wo mu, se wodo ho be batana, nia wo hwehwe na bepam. Me masofo bi nada because won wa dada ya che. Won wa dada ya che. Ye kan no kra kira wo. Won wa ti usika che. Adentina sofo timi kwoto oil. Eye kufuo gallon 6.5 no abebubu agu 300 ml mu no aka kira wo se ba ko ye 5 million. Where is your conscience?
Tieme. Emra so say wo hwe Nyame soma ti kwan. Na wo do ho be wura sa ahoma no ene twene na ye fa so ko Nyame ho no. Me be kira ne a Nyame asomafo no wo ye. Hwe ye wa asomafo ahodo bebra. Otumfo Nyankopɔn enam Nyame somafo ya so ama ya ti asese onu Nyankopɔn na de wo mo baaye. Na do wo mo baaye fo botaye binti. Enti odi obi asisi baabi biara ena abre biara no Nyame no pa ope no ena odi somani bi ba. Enti wo kan Bible na ne e wasomafo baako miensa e wose wo pie eba asase so ebedi onu Nyankopɔn ni nnuma na omo di nipa nim ko Nyame ho ansa no nu Nyame da kese na ba na ye wasomani ana ye Yesu oba ya wa ma mawiase nyinara ye wasomani ana ye nkomhyeni oba ya wa ma mawiase nyinara na ye wasomafo ne baako a na nkomhye ne kyerese oba mawiase nyinara na ono na ma betie no no na chi ene yedi ono ni Nyame somafo ya. From the biblical point of view, Jacob bie na no ka say ansa na Shilo ne beba no se Shilo na ma ewiase nya asomdwe se Shilo na ma ewiase nko ha mu me pa chon pese me bisa o say Yesu no oba ma Israel no na wa ma wo Ghana ni na so obu Israel busu ko mi watan na wo ye eko nani na wo do ho ko wura se busu no wo ho ato wo ho ato me bisa asam wo ho ato. Or see, if the sun set you free, you are what? Free indeed. So bano emma of ahudia when you fa and we all believe say so be man and saso na so kase ne me pa yesu say me kra na magye nkwa the person has been set free. Na obi a ya set you free no ya ready usunkunim. Obi a ya set you free no ye bo udua eka ho. Obi a ya set you free no woton ade ayento. Obi a ya set you free no woda ayenda. The question here is and two of our hoodie no. Who of our hoodie? Who of our hoodie? Sir, come chefone or buy no. They gave them a specific area geographically. Say woman rule. And to yes, to Ankasa no or see a Sumamiama Israel and Wenkwa or Moira. Okay, Israel and Kuno. And I'm come check a sebit honum. Me patro senior bass or man on Kaimame. Malachi chapter 4 verses 5. And now me quote you, ye me and Sarah de Buonum. Malachi 4:5. Young person come shall we say. Near we are young breaking it down. Now mean sure saying Nyame Somafo, ne sentia or ye young kwa ahoma. One who says light off for qua. Ye will fear na ye do like in a day. Oh, me boy. Unye bida. Light in the core of oh. Light about you say. Yea, adenti, baby a high one and nipa ewo. And it's a would break it out from Nyame. The source of productivity now, and was a free young coupon, eba nipa that's anyone, and to me, Yajuma, and flow a cat, baby a ma. Na answer na nipa be to me, I only Nyame enya and kita who dear Biamno, and here say Nyame ne so many ebeba. Because near onim Dormaa him crow quino, and obet match will be Dormaa him crow. Meboa. No nim soon right quino. No bet match will be soon right. Now when you would dinner china, who are sorry, Jesus never fail, no. Or niming and coupon on course roda, no bed that show Yami actually quite. Obey that show. Now say indeed, say Yamin na Adentina Nipanesi wenya dom one fantina sorry no kwatene ho. What was the motive unti akwatene ho? Tenia maybe I say. Mama papa kaima. Malachi chapter 4. Malachi chapter 4 verse number 5. Verses number 5. Osehwe. Mosuma enkomisheni Elijah Mosuma enkomisheni Elia. Amamo. Ansa na Ewurade ne dakase a oye hu na edu. Jina ho mame, Ewurade dakase no ene ne de he. Ewurade dakase ene ne de he. Nyame Somafo me ate asese, ye ka Ewurade ne dakase a eya temuo eda. Ena enam se sa mra no nsu ye nti na omae.
enti Nyankopɔn in a dispensation no oyiyi asomafo mo bae but ne nya asomafo a wo bepie wo wiase awieye adentina wamma Yeshua amma ewiase awieye wamma enkomshani amma ewiase awieye na mom oma Elijah no na Elijah no ne hwan Yawoh Elijah bia no abesene ko obae ne na Baal akonfo ena edi wiase so ena Nyame somafo ya o se ansa Nyame besoma Eliafo no oma ba asase so no na obonsam nnuma ene obonsam na basa ayekese ena obonsam basa ayekese to extend say ye toyare wo sunsun mu ne ye dia ma obi na wo ye toyare ma wo sunsun a para hospital betimi asa yare bibi sawasem sa wo yare na yesunsum ne yetoma awa hospital betima san yare enam bonsam ne nsa wa maso awieye mrei e wo baby ayadwen say ye nsore dem e wo abosomfie no nam akwankyere so e de ohaw nya bebrese e de koda na abraye nti eno se enna edi akire no mesuma Elia amanaba adenti ne Elijah ne beba obonsam sori a nipa ni Nyame ntamote obonsam sori a ode haw nya bebrese kodanda yare ye kokete so ayentumi nsa eniema yentumi hu ano eno bonsam de ba na so bonsam so sane a enem se no wo link wo soro ne ye kate ni ntino e wo se wonya wo soro domo a na ho ode ne bro bonsam so wonya obi a owo ho ansa no bonsam oba na watimi aba betwetwa agyew tieme mame Nyatwene foforo because I am scamming work near Yawoh enka Dormaa fo na nkasa bae wo behu me pa cha ne wo mom hotom na mu ni mu bi mo wo mom bae a wo mo to pomagu nura wo mom bae a wo mo ja wo mo pomagu no na mu bi ni mo mo so say ya scamming na enka odwen se ejira ha Mami tie etu se enne die chese Elijah ne baba oba owo nnuma hudu obi oba beye Elijah ne ba one enam se ekona ewo ho no eye sunsun mu kuninti no e wo se Elijah ne de honhum mu akode no de aba na sunsun mu akode a Elijah of our days the end time Elijah ewieye mre Elijah oye Nyame somafo ode aba eni ayaresa e wo ne ntaban ase enti tronika ye senior kan mame Jeme say Elijah ba Nyame soma wo masoma fo no mo ba wo mu nim ne a mo be enti ne a o se Nyame asoma wo na osori a no wachi wa hye asori dem no we keep you for 8 hours say wo ye all night no wo kwa akobisa ne say ne Nyame ne soma no asembe no ka kire no papa den ne mo be ya soma ni e ya asem ne kuta no me boa enti go and ask your pastor say software what may I all night is ache what may anum oil sache what may anum koko sache what may dware ahomase sache wonya nkopon asembe no de ma wo na ka kire ye Nyame somafo ya bae no e no se meme nya nkopon na oya boso rabi na ewiase nyina eya ne dia no ono dia wasoma me sadai memfa mensa emra mesa yare wan ne ba ha no pa Nyame somafo ya ma ne bibi papa ko ma me Ose no obedan dan ejanum ho nakoma Ose obedan dan ejanum ho nakoma abamado Namba ho nakoma akwa ne ejanum do koma akwa denti obonsam pia odimpa pa mu neba enne obonsam abawura asofo e de akwankyera hodo enti oba tan a wawo ne bampo no ne ba ne didi a o mane maame na wo didi na wo ma wo maame o wo a Bible no men e ma wo so Bible si di waja ne wonani na wo nkwa dai Jeme eti no mi na dia so no e na Ɔkrɔnkrɔnyi na ba said that enne di awie no oba be ye free so te one Nyame somafo otnase se ogina honom ba bi biara obekọ no
Ordinance na ye adwuma me hu Nyame Somafo yawa eya drobo abonten so ordinance to maame bi so na maame ne sori nante ye me hu Nyame Somafo yawo e wo drobo abonten so ordinance to papa bi a ye fra ne champion so no ye MPP panimu papa ne kuta official meta 14 years watena from osori nante wo ye drobo ni meboa na wo ho meboa ye tu mra ye be kire wusie ye nim Nyame ne ye ne nam no oni ye hwa moda or ye consistent in his work Nyame na wasoma Nyame Somafo ya no oni nipa hwa mo etu ase na edi awieye so obesoma Elia manaba no de ne nsa besa yare na wo yare na wo ha memma wadwene nya wo se Nyame Somafo ya bema oil or bema koko or bema kosua or bema soplo or bema powder no Nyame Somafo am yate ase se sa niam ne nyina eye bala bosom na eye ye call conference na say ye na ma me bia wa dafem ye friend ya na oyare no wa kosofo ho na sofo na ma na beben no wa ma ne sword ni nyina rachi na ma me na kwanchira hodo ne niam ye kan ye no na bro 19 ni nyina rachi wa ansore me ankasa me brancha Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo me dem ho bɛbɔ no na o ma me fata bi se bi a enna me kasa kyerɛ sɛ wusu nya adwene foforo wɔ Nyame Somafo ya ho no na papa bi yare a ɔyɛ asɔre bi penny for 4 years ɔse na me ye elder enso ne ye pagya me kwa abosomfie fi sɛ me hu sɛ me bewu ɔne Nyame Somafo ya ohia ye e wo 30 man na ye yawada Nyame Somafo ade ne nsa to no so 2 and something minutes na papa yi asɔre anante ɛkyi na ɔbɛba ha because I can't tampo for your bus are you ready Ochina papa ne baba no ba obedi adanse na mo ahu ni Nyame Somafo to me ye o se enna edi akire no mesuma Elijah na manaba ni etoso mienu se Elijah ne ba o de sonsom kronkron ni ojesu bo ne bebo adenti sabre ye bra ni pe hia Nyankopon ho bambo se bambo bi wo wiase na so sene bambo biara eye sonsom kronkron ni oja enti ni Nyame Somafo ya se owo sa bambo no obonsam ntumi no enti mi bisa wo se papa mama wo mo asu si abo wasu Nyame Somafo ya se subo ne de bambo na eba no bia Nyame bambo a enam asubo so wo so no ye to wadura enkan yare ben wo bekọ eka ben wo bekọ ya owu ba obekọ owu ntam ba obekọ sisi yare ba obekọ adent na wo de ya bo wasu e we din mi ansamu ya kra de ye bo ye wodi e wo sunsun krokro jemu wo ye bo wodi wo Nyame agya 1 ye bo wasu Nyame oba 2 ye bo wasu Nyame hon kronkro 3 enso wo sisi akira ye Nyame Somafo ya say Elia ne ba no de sunsun kronkro no ogya ne ba sa ogya ne ba ye bambo e wo nipadua no ho sa ogya ne ba ye bambo e wo ade biara ekuta o enti nam sa ye bambo no e ye pampim ma wo kra enti bribi biara ntumi nwuram tini ato nyom onipa ntumi nsai nia awurade ahira no enso wo se wo so Nyame so nipa esai o so where is your God Onyame na ira say ye jai wachia obia anyone to mama papa tete yame ya besumo apara say ye jai wachia ohine obia anyone oh tete yame ya besumo ya so tete Nyankopon na wiase woni mu a o ma wiase pie ye fa Elijah for no so no ono ne yasom no ti Nyame Somafo ya say adwuma soronko akase
ɛne sɛ ɔde ogya nipa biara woyɛ bibini woyɛ akani wɔtie yɛne na wahu Nyame somafo yaw sɛ waba kuro bia mu no ɔse ɛwɔ sɛ wonya sonsom kronkron na ogya subɔ na sonsom kronkron na ogya subɔ wɔ so a it become what a wall a shield ɛwɔ wabrabɔ ho enti adeɛ biara ɛne pia biara ɛnneɛma etu awia etu anadwo ehunu mu ɛnam a ɛsɛe nnwuma ɛsɛe awareɛ ɛde ewuo ɛde hawba no ɛba a ɛnka adenti fasu etwa wo ho ahyia hon kronkron ogya afasuo etwa wo ho ahyia sɛ Nyame somafo yaw abasa ne san yare a saa abasa na ɛyɛ dai ɛde afasuo ma wabrabɔ enti sɛ wokuta saa ɛnneɛma yi woyɛ obi a Nyame somafo ade ne sa to so na wanya pomodene Nyame somafo abɔ wasu a nea aka ne sɛ ɔse ɛsom na Elijah ne di aba no ɛwɔ sɛ wode wo ho wura saa ɛsom ne mu bi because Asomdwweeoo Ntontom Som no akoya te se Noah ne hyɛn no ma me Nyame somafo yaw se sɛ wo yare ne kwa na ensan ye wo haw ne kwa na ensan ye wo babresa ne kwa na ensan ye de aka ne sɛ wo bɛpra aheman na aheman ɛwɔ Nyame ne som mu aheman ɛwɔ Nyame ne fie aheman ɛnam Nyame asomafo so na ɛba na awie yei aheman kwan ɛnna baabi biara aheman safo nkuta baabi biara se wiase wura a oye Nyame somafo yaw ma me kasa kyerɛw sɛ nya adwene sakra saa bra ne yɛkɔ all night na twam ɛbra ne yɛyɛ akwankyere na twam ɛbra yɛgye akwankyere twam ɛbra yɛkɔ atwa mountains twam ɛbra yɛkɔ kɔre nam na twam yɛwɔ ɛbra Nyame somafo yaw sɛ so obewura Nyame ne som mu a wɔde wano bɛfrɛ Nyankopɔn na Nyame agye wo do na bisa sɛ adan na wafrɛ Nyame afrafra na Nyame nye wo sui na what dia metie mewo se me fie metie mewo wo ko all night kura ba sa anwom na woto ko me fie ode wakobo on oyiya mpa wada wo bedru fie na sunsum ne wa beda na kometu na Nyame be na wo so se me fie wo nwom no manko me fie wote wa bobo nsam tuo sa bullet bia woni moto bullet bia woni moto enso wontimi nkobo nsam da na sabi se wo ko nwuram na se wansane bi sai wafuo na wo to atuo na kum wansane na wansane no obesa sai wafuo bim enti atuo be na wato ababo nsam a onwi na wo so wadwene ma wo so se eye scamming mental gimmick ena ni peye ye 20 Ghana kuta na kasa asem we say sa etuo ya mama so yi me de komi maame fie me de komi papa fie Nyankopon asem so say meto opono watamfo anim na wo ku wo mu yi hwan mu anim no Nyame to pono ma Rabi ekesi Example. Nam framamu ya nejuma Apara ya Rabbi na Abaso Rabbi Onama framemu Onamo ya nejuma Ohine ya Rabbi na Mesia boso nyamia Onama framemu so no be wa to be ori ya jumo ya Rabbi ana ori ya nejuma Rabbi Onama framemu onamo ori ya nejuma ori ya Rabbi ana Nyatoso bia mu a Elijah de Bob ben said or say or the crown be a tosso me ansa besi ewiase mfimfin what kind of nipa bia nadwena wu adentina enye broni ne besi hwe Nyame soma fa me yate ase se onyankopon adwene na ohyehye ma ewiase no onu Nyame ne na somafo penanim enti se Nyame ka se me di me fie besi ha na enim ne onu Nyame waka etu ase me di besi wiase mfimfin geographically, historically, from the ancient point of view, we are seeing free any Ghana. Me patcho kan Ezekiel 5:5. Ezekiel 5:5. Tia bibi. Now we say enya santorobo mekabaya narabano enya de sum nyame o. Eya scam. Wo ko fie na so wo ko wura sa dan ni mu a. Na wo kabia man pen.
Because Ebra Nyame ne Moses kasa no. Exodus chapter 34. Ɔse na Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ Moses sɛ etwerɛ. Na nneɛma megye Nyame Somafo ya odi no. Ɔse na tumi nwoma no ɛyɛ mara na mɛtwerɛ. What must say? It is a Moses thing, I mean not Troy. Nyame Somafo thing, I mean not Troy. Was software carton Syria, man a pen, ne paper. Naka chance a software, a Nyame adren waka, Trony and Ray. One now be will say, or the Wadrini Diagro. Amen. A brass soon croconaka saka ebano, or sinner or Musane. Sani besis wo mutiri so basange ye no kasa wo kai nipa ye dey etiase ade na ye die nipa ntiase ade ti na ye die ye okay nipa ntiase o se Nyame ne fie say eja ne ba wa hu ne nsa ye adwuma na hon krokra subo eba no o se dey odi Nyankopon ne fie ade nti bone akata o mine so bone atraye so na babia bone won esum wo ho na ese esum wo a obonsam ye adwuma wo sum ne santi se Nyame ne fie ne ba adrasa bekọ ho ne anya bone fache Ezekiel 5:5 kan ma me Emre Ewrade Nyankopon si o se say na Ewrade Nyankopon se Jerusalem yi Nyame Somafo ya bae na me ne me se amana ne finfi na ma me okruku ne bae na me ankasa meti Jerusalem ase Chado ka say Jerusalem ase chire nyina ne Nyame fie na say sa obaye ne dai odini besi amana ne finfi ya ka amana ne finfi a center of the world na ehimfa ne wiase finfi wo a wotie me. Yes, Ghana is the center of the world. And as I come share we buy no, na Yesu mae. Sa come share we buy, na come share ni mae. Yesu amesi temple. En come share ni amesi temple. Na se Nyame Somafo ya waba, na mpa temple na timi abesi wiase finfia. Echinye be na won ne mae ne ho. Ya ka na tibo nkosofo. Dwen say ye di agro. Ti baabi no am ye occult. Wamiti baby no me way ni awo so ye okoto no se Nyame ye baako Nyame nya mienu akonfrem ni atetefo ne kaaye Moses si Nyame ye baako Abraham mo si Nyame ye baako Elisha mo si Nyame ye baako Elijah mo si Nyame ye baako wo Nyankopon ne si Nyame ye miensa Yesu so si Nyame ye baako enti hwan na wo so mo no enti na mo bere enti na wo bere John 17:3 Kai mame Yesu si Nyame ye baako Moses si Nyame ye baako Elijah si Nyame ye baako Jeremiah si Nyame ye baako Yesu ankasa bekae na wo sofo si Nyame ye miensa na enya wadwe no didi agro enti he is leading you into temptation wo sofo no emfa ye nkonso hwem no he is leading you into temptation adenti wadane Nyame asem Papa kai mame John chapter 17 John chapter 17 verses 3. Osene eyi oye wie nkwa. Eyi ni oye wie nkwa. De wo bohu owo no kwale Nyame. So obehu owo no kwale Nyame se dan kro no. Nyinyia esuma no. Enia wasuma no Yesu. Wo de Yesu adane Nyame na be dan na wo mre. Yesu so se yasuma no. Nyame Somafo ya bae no. Ose Nyame asomafo no bia wo na dwuma. Enti ode kronkron bia na ba. E wo se adasan biara ekọ kronkron bia no ho. Okọ kronkron bia no kotwa ho. Tie me ye kọ ba ye anim. Yes, 2nd April. 2nd April, yeah, 2026, yeah. 2nd to 9th April. Yeah, you know, yeah, quite confused otam. Yeah, quite cron piano. A hon and Yankopon, a bonnet chaye. A hono ye and Yara son a dia so ye who are free so. A honoman no pedia barabo, a bawa, or say a brabo may a dear home. Order for our teha. Men you whom free. And no ten I miss my for your name. Enumero kronkron ni nakasa eba na oba bedi ni dwuma media me ya tentre ho bia me be pra kwa mu ma no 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 a ninti ye wa ha na ninti ye wo nkwa na ninti ye te baabi no oba bedi ni dwuma enmonyam enka okoko Nyame Somafo ya odin e wa hoode ode ama manwumre amen Rabbi yakase Oyakase ampa Menyankopon Mankwe chichira Hadumura Yahentam Baje Menkwa Inkore Menyankopon
Me yankopona man kweche tito nyamie yansam beje me kwa Rabbi yakase yo da memory yagefo aba ansa na yeboso dwumedene do no yabakwa kafa na aba na yewia yete ye collection aba yewia da medwumedin kan na bi aso yete aso do so me yankafa yagefo mra yagefo aba ye nyina ho brate mara yeboso regina ye na amoroso sole gina wona amoroso sole gina wona amoroso Ya Rasi, Ya Rasi, yo, Ya Rasi, Ya Rasi, yo. Oh Elijah, Elijah, Ya Rasi, yo, Ya Rasi, Ya Rasi, Ya Rasi, Ya Rasi, yo. Oh Elijah, Elijah, Ya Rasi, yo, Ya Rasi, Ya Rasi, Ya Rasi, yo. Oh Elijah. Elijah, Yarase, Yala Nawabe, La Nawabe, Nawabe, Elijah, Elijah, La Nawabe, La Nawabe, La Nawabe, Nawabe, Ya Elijah. Elijah, La Nawabe, La Nawabe, Nawabe, Ya Elijah, Elijah, La Nawabe, and the same say Waba, La Nawabe, and Nawabe, Ya Elijah. Elijah, na wabe, in the same say waba, wabona, na wabe, and na wabe, ya Elijah, Elijah, na wabe, in the same say waba, wabona, na wabe, Elijah, Elijah, na Rabbi yakase yo da memory ansana yete jumedi bia yete bosodon ana yete jumedi kan yete bosodon ye beji ye no collection da meti wo me collection bowl one for ye collection bowl no famra na yanchi ye collection ma me papa se wo na for collection fabra asana jumedi bia no yete asodo. Amen.
Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mizuna Syria. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mecca Nagana. Wasuma Ojifo. Ibu hankati, Ibu hankati, Ibu hankati, Ibu hankati, Ibu hankati, Ibu hankati, Ibu hankati. Ghana Prophecy Music Lord. Adeshemaye Somafo Yawoh. Yes, Uncle Somafo Yawoh. Amen. And Africa Franca, I was so young, I was not to make a free about a man, but a man, why you know Nasam abitibia se ne wasama do bieka awoji fuya if asupi odaba Nasam abitibia se ne wasama do bieka Circle east west south and north epoya etifin akoya nanafo obia renyiwa odrin sasa yareba chira Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Oda senyi biare niwa. Oda kasa tutosu sumufiate. Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Sebene niswa nebeta wanwasam. Isama kesa we hinto nipa. Osru munsam. Asasidu hasam. Asase nasiasam. Pona pubunum so asam. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene Mayebasa, Israel Mizrim na Assyria wongre na swing. Wasuma Ojifo. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Israel Mecca Nagana, Ghana will be na swing. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mizrim na Syria. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mecca Nagana. Wasuma Ojifo. Jacob has some more kind, Genesis has some more kind, Mama, woman, I ain't kind. Isaiah has some more kind, my men sound kind, Isaiah, Mama, woman, I ain't kind. Malachi has some more kind, Elijah bow by, Nana, young couple, Nankasane, my. We are seeing fin. Ezekiel has some more kind. Ezekiel 5. Prophecy music. Adeshe my Ghana, Yamene Mayebasa, Israel Mizrim na Assyria wongre na swing. Wasuma Ojifo. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene Mayebasa, Israel Mecca Nagana, Ghana will be na swing. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mizrim na Syria. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mecca Nagana. Wasuma Ojifo.
the form, and you hankati, you hankati, you hankati, you hankati, you hankati, you hankati, you Ghana Prophecy Music Lord. Adeshemaye Somafo Yawoh. Yes, Uncle Somafo. Yes, now. Amen. Na Africa Fenka aboso Nyankopon awas matuma kafe abo oman mode obede no oman yi da wa ye na somban. Odene dama chinje nkote. Kasa ewo honi we ayetumi mpaibo sa tumi mpaibo ye mpaibo a emo odu ne atini se mpaibo no koso a sunsum betumi esi obi so na sa sunsum na ebesi obi so no oni nkyere se nipa no oye beyifo anaso se oye anyen nia aha no de kodi aha no no na papa no wa ne wa fra no wa besi ono ano so no enti se oba ono aso a onene papa no onene ne ntem asam enti nko fie nko kase mame osimesi ana amabre wa mekwakwato se ya ana ya kwa paibo no sunsumi ebesi no so no ajese o ye beifo de bi nko kasa yade na o ye no ana de kodi aha no ane na papa no wafra no aba ebesi eno so no rabi yakase enti endweme ya yeto yi mia ho na ye nyina ya nto ndweme ne ye bewie no mbehu otomfo Nyankopon na obosoro bo asase no na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so wa hye no ho ani unyam amen rabi ne njoma so ampa wonjo ho mahaso mesenya Nyame Somafo ne njoma so ampa Pasa wonjo maha so wonjo swa wonjo maso wonjo swa wonjo maso wonjo swa wonjo maso ampala wonjo ma so wonjo swa wonjo maso wonjo swa Wojo maso, wojo sa, wojo maso, apala wojo maso, wojo sa, wojo maso, wojo sa, wojo maso, wojo sa, wojo maso, apala wojo maso, wojo sa, Wojo maso, wojo maso, wojo maso, wojo maso, wojo maso, apala wojo maso, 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 apala wojo maso, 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 apala wojo maso, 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 apala wojo maso, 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 apala wojo maso, wojo maso, Tomaso, what was wojo maso, what was wojo maso, apala wojo maso, what was wojo maso, what was wojo maso, what was wojo maso, apala
Ntontom Som. Raja Yankupon. Amen. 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 Don't want me young. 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 Amen. I'm young. Amen. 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 Unyamwa. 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 Amen. I saw Amen. Unyayasa. Amen. Unyayasa. Amen. Unyayasa. Amen. Unyayasa. Amen. Unyayasa. Amen. Esunsunfin. Amen. Oworium. Amen. Wasasendo. Amen. Owonsum. Amen. Owopum. Amen. Owomframbam. Amen. Oma wakutsiano. Amen. Wakutsiano. Amen. Wakutsiano. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wonyinamra. Amen. Oja. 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 Amen. Nsunfi. Amen. Bidimupi. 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 Amen. Ojo. Amen. Renumu. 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 Amen. Amen. Yanyi no ho. Amen. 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 Oja. Amen. Amen. Nsunfi. Amen. Pidimu. Amen. Amen. Pidimupi. Amen. Amen. Pidimupi. Amen. Ojo. Amen. Renumu. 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 Amen. Oja. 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 Amen. Nsunfi. Amen. Amen. Ojo. Amen. Amen. Yanyi no ho. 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 Amen. Oja. Amen. Renumu. Amen. Renumu. Amen. Renumu. Amen. Renumu. Amen. Renumu. Amen. Renumu. Amen. Amen. Renumu. Amen. Amen. Renumu. Amen. Amen. Renumu. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Nsunfi. Amen. Pidimupi. Amen. Pidimupi. Amen. Anyi no ho. Amen. Anyi no ho. Amen. Anyi no ho. Amen. Ojo. Amen. Renumu. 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 Amen. Ahwehwɛ no amra. Amen. Baabi a wɔbɛra. Amen. Amra. Amen. Ɛwɔ nsu. Amen. Ɛwɔ nsu. Amen. Ɛwɔ nsu. Amen. Ɛwɔ nsu. Amen. Amra. Amen. Amen. Ojo. Amen. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. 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 Amen. Amen. Nsunfi. Amen. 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 Nsunfi. Amen. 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 Pidimupi. Amen. Wanyi no ho. Amen. Pidimupi. Amen. Wanyi no ho. Amen. Pidimupi.
Amen. Wanyana ho. Amen. Pinamu fi. Amen. Wanyana ho. Amen. Pinamu fi. Amen. Wanyana ho. Amen. Pinamu. Amen. Pinamu. Amen. Pinamu. Amen. Pinamu. Amen. Pinamu. Amen. Ojo. Amen. Wenamu. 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 Amen. Sinfi. Amen. Pinamu fi. Amen. Bianyana ho. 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 Amen. Ojo. Amen. Wenamu. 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 Amen. Sinfi. Amen. Amen. Pinamu fi. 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 Amen. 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 Oja. Amen. Wenamu. Amen. Amen. Wenamu. Amen. Amen. Bianyana ho. Amen. Amen. Bianyana ho. Amen. Amen. Bianyana ho. Amen. Ojo. Amen. Wenamu. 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 Amen. Sinfi. Amen. Pinamu fi. Amen. Pinamu fi. Amen. Ojo. Amen. Wenamu. Amen. Wenamu. Amen. Wenamu. Amen. Wenamu. Amen. Wenamu. Amen. Wenamu. Amen. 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 Oja. Amen. Amen. Sinfi. Amen. Pinamu fi. Amen. Anyana ho. Amen. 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 Bianyana ho. Amen. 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 Oja. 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 Amen. Sinfi. Amen. Pinamu fi. Amen. Pinamu. Amen. Pinamu. Amen. Pinamu. Amen. Ojo. Amen. Wenamu. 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 Amen. Oja. Amen. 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 Ojo. Amen. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. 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 Amen. Wenamu. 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 Amen. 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 Fantastic. Amen. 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 Rabbi yakase. Son kron Brian na kumen Mayanteo Dino Donyame Wona tete
One man, what's going on here? Man, One I know what's the what is our community? Papa, no, both man, no, yeah. Both. No problem. Oh, I'm from Memo. Yane Juma. Ya Rabbi, no re. Yes, Rabbi, on I'm from Memo. Oh, holy. Yane Juma. Ya Rabbi, no re. Yana Tete Rabbi, on I'm from Memo. Oh, holy. Yane Juma. Ya Pamcho, Oma Mutati ono, Obia and the baby yano, on Sorembra. Obia Osha said the baby yano, Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo also on Sorembra. Obia Osha, no who said, Bia, Nicotu, and the baby yano, on Sorembra. I'm not a pay one baha. I'm not a pay one baha. Pacho, Paso, Obia and Tenafum. Obia and Tenafum, Obia and Tenasi, Obia and Tenasi. Tenasi. I want my bem, I. Tenasi. Muntim, and ya come on. Wa wo hwe na wo baby ya oya no bra be ka wo mo One of people on I'm from Memo. Wana anapai omo anapai omo ba ha no omo wai omo ni omo mo amutiti anapai wa wo ba ha no wo ma won saso ni yenhwe wa anapai wo ba ha no ma won saso wa anapai wo ba ha no Mama wants some. What's that? Once in a while. Papa yours in this. Papa yours in this. I pay over her. Or do I? Oh, yeah. Yeah. Huh? No one else. What's it you? So behind the pay. Behind the pay, more you will not so like at no.
Onam from mo ole yane juma ya Rabbi nare yana sarabi onam from mo ole yane juma ya Rabbi nare yana tserabi onam from mo ole yane juma ya Rabbi nare Yana yara sarabi onam pramamo aole yana juma yarabi enare yana tserabi onam pramamo aole yana juma yarabi enare yana yara sarabi onam pramamo aole yana juma yarabi enare Yana tserabi onam pramamo aole yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo aole yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo aole yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo aole yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo aole yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo juma ya Rabbi What do you mean? Yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana yara sarabi onam pramamo yana juma ya Rabbi enare yana tserabi onam pramamo
Yarabi Nanore Yanate Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Rabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yanate Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yanate Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yanate Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yanate Rabi Honama Brahmo Nama Brahmo Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yanate Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Nanore Yana Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nanore Yana Rabi Honama Brahmo Yade Juma Yarabi Nanore Yana Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Nare Yana Yarasarabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nare Yana Rabi Honama Brahmo Ahore Yade Juma Yarabi Nare Yana Yarasarabi Honama Brahmo. Amen. We are to our little see. We are in a yard. Why do you know? Now, so who did it? No start to also. The man will be sure. Said I'm a catch of him. Now, couple who you dear may see. And I'm a brother. Tell me, we share man. No start to order. Ntampara ore impene bebe WhatsApp ho sanda do ro ha wono yesunsum ya boy yam nyina yesunsum ntam ko hospital WhatsApp ho enye du bia wo yase gbenyi po nyi de medu ode to sunsum mo sanka po 80 nti twa do sa to da wa dwene kwa da madam sa to do wo ye no woko sunsum de fi ho a let's see your view. But no Yasisra, or Step Rago, na etu,
Nta ma den si na ayira kura. To bia ko na adwene nkɔ no ye ya no. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo vous demande de vous asseoir et écouter. Il dit que tu es assis ou tu es assise, pense à la maladie. Et il faudrait que tu te mets en cœur qu'au moment où tu as reçu la main de son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, tu vas guérir. Il dit tout ce que vous subissez et tout ce que vous ressentez comme mal, tout cela ne vient donc que chez les esprits. C'est les esprits qui font cela. Et lorsque tu imposes la main et que l'esprit s'en va, tu vas recevoir la guérison. C'est parce que l'esprit est là que lorsque tu vas à l'hôpital, tu vas payer les médicaments, tu te traites, tu ne guéris pas. Que la maladie dont tu as, c'est une maladie spirituelle. C'est les mauvais esprits qui font cela. Il nous dit, même le blanc, même les médicaments ne peuvent pas guérir. Raison pour laquelle il vous a imposé la main. Il dit que c'est parce que nous n'avons pas la connaissance de la parole de Dieu que nous doutons. Que si tu as la connaissance de la parole de Dieu, lorsque tu recevras l'imposition de la main de Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, tu sauras immédiatement que tu es guéri. Quand on retire une pointe dans le pied de quelqu'un, c'est vrai que tu as enlevé la pointe, mais la douleur, ça va durer un peu et après tu vas guérir. C'est comme ça aussi, lorsqu'il t'impose la main, le mauvais esprit va quitter et lorsque tu vas commencer à te traiter, tu vas recevoir ta guérison. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ ɔde ne nsa to yɛ so yi nyinaa yɛ tete hɔ no yɛmfa yɛ adwen kɔ baabi a na ɛyɛ yɛ na ɔde ne nsa to yɛ so no na yɛnhyɛ ase sɛ yɛ adwendwen ho na yɛnhwɛ sɛ yaw no ɛkɔ fam yɛma yɛ adwen kɔ hɔ sɛ ɔde ne nsa to yɛ so yi deɛ ɛha yɛn a yɛde abɛtena ase no ɛbɛfiri yɛn mu wei ɛyɛ Nyankopɔn ne mu nimdeɛ a yɛnni na ɛsiane sɛ yɛnni saa nimdeɛ no nti ɛna yɛnni ne di nhyia nso yɛgu so a ɔhaw no ɛwɔ yɛ so ɔse ɛno a ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔno deɛ anka yɛwɔ Nyankopɔn ne mu nimdeɛ anka ɔde ne nsa to yɛ so amono mu hɔ no a ɛsɛ yɛhu sɛ deɛ ɛha yɛ no ɛfiri yɛ so akɔ nanso Nyankopɔn ne ho nimdeɛ ni hɔ nti ɛna ɔde ne nsa to yɛ so nanso yaw no agu so wɔ hɔ ɔse wama yɛ ate yɛ ase sɛ deɛ ɛha yɛ nyinaa ɛyɛ sonsomfin na abɛhyɛ nipadua no mu na ama baabi ɛyɛ yɛn ya no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo saa sonsomfin no ɛho aduro ni hɔ dɔkta ni saa aduro no aborɔfo kura ni aduro a wɔde bɛma wɔ ɛbɛtu saa sonsomfin ne ɛde afiri hɔ ɛde ama wo na gye sɛ ɔno na ɔde ne nsa to yɛ so ansa na wei bɛfiri hɔ ɔse saa nimdeɛ no ɛwɔ sɛkanfoɔ nwoma no mu a ɔmo bɛkenkan ɛde ama yɛn na yɛde yɛ adwene kɔ so saa deɛ a ɔde ne nsa to yɛ so yɛn ho bɛtɔ yɛn. Ecclesiastes chapter 8, verse number 8. Nipa biara nyi hɔ a ɔwɔ sunsum dutum dɛ ɔdze bɛsanka sunsum. Ɛsaase Nyankopɔn asɛm ni ɔsɛ nyimpa biara nyi hɔ a ɔwɔ sunsum dutum dɛ ɔde bɔti. Nti masɔfo nyinaa wɔyɛ nyimpa ma yɛrɛ a wɔtumi akɔ hɔ a wɔkɔkɔ. Ɛda mo ka akyerɛ ho. Menye wo hyia na woyɛ bɛ na mfi wo do a ma ha wo ho nkɔ baabi da bio. Osala baabi a rekɔ biara ɔntumi yɛ wo hwee. Ma so wonyim ma etumi papa. Ma mo sɛ wodi obi 20 years kura wo. Hin na ɔnkɔ. Na sa dɔn yeye. Sanda dɔ wɔ mɛn maanyin. Asɔfo na nesifu na mara obiara na doctor na anyin. Na doctor po ahaban biara a wɔde yɛ nyo wɔ wiase. Na ho ɔde ogyana mɛtɛɛti do. Yamina Somafo no wa ho ɔde gyina 100 do. This 100 da wona ye ye de ko de to aka ide insa mutuma won tapo no yare biro o ya won susum na ozu mun oje number 70 edu bi en ho ifwa ko 99 edu bi en ho madam bi en ho susu bi en ho botu wa je we fita madam se insa mutuma won tapo da makara da ba he iwo ye ko sida we ababa odi obi mfienu mfiesia ebedi nde no pɛ okrom ha nti eyire wo ho na sa wo ya ma ofi wo kɔ ya na wo atɔ nti wan sa so. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a fait méditer dans la parole de Dieu dans le livre d'Ecclésiaste 8 et là-bas voici ce que la parole de Dieu nous dit. Il dit
aucun humain sur cette terre ne peut chasser les mauvais esprits, à part ceux qui sont les messagers envoyés de Dieu. Et son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que la parole de Dieu nous dit aucun humain, que toutes ces personnes-là, ces pasteurs, ces féticheurs, ces marabouts, ces charlatans, donc nous partons envers eux. Ces personnes-là ne peuvent pas chasser les mauvais esprits car ce ne sont pas les envoyés de Dieu. Et c'est comme ça qu'il nous dit les comprimés, y compris les feuilles qu'on prend pour nous soigner, les herbalistes, ce qu'ils utilisent comme des médicaments. Le pourcentage ou le pouvoir, la puissance de ce médicament est à 30%. Or, les mauvais esprits, leur pouvoir va jusqu'à 70-80%. Et ces personnes-là qui sont les messagers de Dieu et les envoyés de Dieu, Dieu les donne la puissance qui est au-dessus de 100%. Et ces personnes-là, ce sont eux qui peuvent chasser les mauvais esprits. Car quelqu'un, les mauvais esprits, leur pouvoir est à 70%. Et tu vas prendre un médicament de 30% pour te soigner. Comment est-ce que tu vas guérir? Raison pour laquelle vous vous promenez partout et il n'y a pas de guérison. Il nous dit, il y a certaines personnes parmi vous qui sont malades. Ça fait au moins 5 ans, 10 ans, 6 ans. Peut-être même que ça fait plus que ça. Et vous vous promenez de partout, il n'y a pas de guérison. Grâce à Dieu, Dieu a envoyé son messager actuellement dans ce pays ou dans cette ville. Donc, il va faire seulement que 5 jours. Durant les 5 jours qu'il est ici, il faudrait que tu fasses effort et que tu te donnes pour pouvoir recevoir ta guérison. Et il te dit, si tu n'as pas pu recevoir la guérison de sa main grâce à Dieu, tu vas partir, tu vas beau partir partout, tu ne recevras pas de guérison. Car toutes ces personnes vont te blaguer, ils vont t'arnaquer et ils vont te laisser comme ça dans ta souffrance. Alors, sois attentif et profite pendant qu'il est ici à recevoir ta guérison. Nyame Somafo Yawoh. Emma kinkan no kinkan sem no emma yen ewe Ecclesiastes nwoma ne mu chapter 8 verse 8. Eka se nipa bia ni tumi a odi betu sunsun bia konkon Nyame Somafo se asem na oka kire yen fitiase no eno ena mo kinkan fo no emma yen sem no ewo kiro sem no mu no. Ose asofo a yedi omochi nyina ye nipa na se na kiro sem ne ka no omuni tumi bia omudi betu tumi na eha ye ne edi afri ho. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sentini edi omwachia na ye haw no edasoa ewo ye ho no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ato aso no kire nse enura nkyerɛkyerɛ mu no omayeti ase se ahaban a asɔfo a doctorfo obi biara use na asase so edi di dwuma edi sayare no mahudin agina 30 su na omo Nyame asomafo na omo aba no omo ba asase so no omo ahudin gina 100 su enti na no aka kire ense so ye ni di nhia na de ha ye no anja yen anase enko a maye ha ye ho nko ba bia bi o mefri se 100 na ntumi anjiwa 30 ni de den na beye edi amawo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se yen hye ne so sei na ya ba ne nkyɛn se na waka kire ye ti ho an ye dwendwen Yawoh a ye famu ba de ha ye no na efri ye so na ye ho atoyen. Ya ba bambo amayin pebera onu wo pen susu konkon de jet won sa kan bia susu bon bia de tumba won chen bio ma ha wo ha ina pede bambo a oyin mo ho akwanu mensan o de bambo yin ewi da me ina susu pina wo yo susu pina piu da ene mo sa wo hu na ja ansa no aho bera ode bera ndiye bera aye wo fi neja aye nti obaye line na wa ba ma wo so obi a mo oye nsa abam also na mo hwe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se yan ye ti ho no de eye ya ye de betena ho no se nsisa abam akofom nsisa abam an se akofom de eye yen Yawoh ye fam no akofom no sisa afo no mo peja mumu na onhwemo. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que vous allez recevoir le baptême du feu et du Saint-Esprit. Il dit lorsque tu reçois ce baptême du feu et du Saint-Esprit, tu reçois la protection divine, le feu t'encercle. Alors personne ne pourra te faire quelque chose. Personne, que ce soit les mauvais esprits, que ce soit les sorciers, que ce soit des fétiches, ne pourront rien te faire. Et aussi, il nous dit
qu'il y a certaines personnes qui sont des ivrognes, qui sont des voleurs, qui sont des prostituées. Ces personnes-là, ce n'est pas de leur faute, mais ce sont des mauvais esprits qui sont à la base de cela. Quand tu vas recevoir le baptême du feu et du Saint-Esprit, tu vas voir que toutes ces choses vont disparaître de ta vie et tu auras ta liberté. Mauvais esprit ne pourra pas s'approcher de toi. Alors faites rang et venez recevoir vos baptêmes. Enti Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo kyerɛ yɛ mu sɛ Maame bɛgyina hɔ. Bambɔ no na ɔde bɛma yɛ no ɔsi yɛfrɛ no susu kronkron ne egya subɔ na asase so sɛ obi adane kɔhwensɛni anaasɛ ewi anaasɛ dwamambɔni no ɔsi ne nyinaa sonsonfin na ɛde yɛyɛ ɛsan sɛ yɛ ni bambɔ saa bambɔ no na ɔde ama yɛ no ɔsi bambɔ yi nsa kan sɛ nipa ne yɛ kɔhwensɛni mpo a na wagyae ɛsan sɛ sonsonfin na ɔde saa ɔhaw na abɛto ne so no wagya ne hɔ kɔ na afei ho atɔ no ti bambɔ no na Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo a ɛde ma yɛ no. Maame pɔn brɛmbra. Brɛmbra. Thank you, sir. God richly bless you and give you more anointment. In the name of Jesus. Thank you.
Osru munsam, asasi do hasam, asasi nasiasam, pona pubunum so asam. Aha, Pamaigana yenyade, adeshe maigana yetu, Nyame maibasa, Israel Misrim na Assyria won't na sing. Wasuma ojefo, aha. My Ghana, yenyade, adeshe my Ghana, Nyame my basa, Israel Mecca na Ghana will be na sing. Wasuma ojefo, Nyame my basa, Israel Misrim na Assyria. Wasuma ojefo, Nyame my basa. Nyame my basa, Israel Mecca na Ghana. Wasuma ojefo, shena bemu, inkom shena bemu, inkom shena bemu, inkom shena bemu, inkom shena bemu. Mama ya pa mama no na yanking kai. Jacob Asamo kan ya no. Genesis Asamo kan ya no. Mama ya pa mama no na yanking kai. Isaiah Asamo kan ya no. My miensa kan ya no. Isaiah na. Mama ya pa mama no na yanking kai. Malachi Asamo kan ya no. Elijah ba ya no. Nana ya nyanko for nankasa ne mai. We are seeing fin. Ezekiel Asamo kan ya no. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. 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 Baba yerifuesu. Elijah nenya kopana. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. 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 Baba yerifuesu. Ah, sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Ao Elijah nenya kopana. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Ao Baba yerifuesu. Ao Elijah nenya kopana. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Ao sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Ao Elijah nenya kopana. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Ao Messiah nenya kopana. Baba yerifuesu. Sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Baba yerifuesu. Nyame sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Yes sunsume ya bro. Baba yerifuesu. Nyame sunsume ya bro.
Beba Yarifuesu. Ye Elijah Nyankopane Beba Yarifuesu. Yes, Sunsume Ayabro Beba Yarifuesu. Yes, Shilo Nyankopane Beba Yarifuesu. Yame Sunsume Ayabro Beba Yarifuesu. Yes, Sunsume Ayabro Beba Yarifuesu. Yame Sunsume Ayabro Beba Yarifuesu. Rabbi Yakase. I made a memory. Yedu Afarbodo. Let me see woman and bone. Kai Jacob has some more kind, you know. Genesis has some more kind, you know. Maya va woman na yanking kai. Isaiah has some more kind, you know. My men sound kind, you know. Isaiah Maya va woman na yanking kai. Malachi has some more kind, you know. Elijah bow by, you know. Nana yanko for nankasane mai. We are seeing fin. Ezekiel has some more kind. Ezekiel 5. Come shena be moon. Come shena be moon. Fella. Come shena be moon. Come shena be moon. My Ghana, yenyade. Prophecy music. Adeshe my Ghana, yetem. Yamene my basa. Israel, Misrim na Assyria wo me na sing. Wasuma ojefo. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetem. Yamene my basa. Israel Mecca na Ghana wo be na sing. Wasuma ojefo. Yamene my basa. Yamene my basa. Israel Misrim na Assyria. Wasuma ojefo. Yamene my basa. Yamene my basa. Israel Mecca na Ghana. Wasuma ojefo. Imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati. Ghana Prophecy Music Lord. Adeshemaye Somafo Yawoh. Yes, Uncle Somafo Yawoh. Yes, no. Asomdwweeoo Amen. Na Africa Frenka aboso nyankopon awas matuma kafe abo oman mode obede no manyi da wa ye ne osomban. Odene dama chinje nkote. Obeye dama wewu wa ko jenimu. Nyame Somafo Yawoh. Ifaso pi odaba. Nasam abiti wiase ne wasam ando bieka. Awoji fu yawo ifaso pi odaba. Nasam abiti wiase ne wasam ando bieka. Cycle east, west, south and north. Epoya etifin akoya nanafo. Obia renyiwa odere sasa yareba. Chira Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Oda senyi biara enyiwa. Otene kasa tutesu sumufiate. Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Sebene nswa na beta wanwasam. Isama kesa we hinto nyipa. Osrusru munsam. Asasidu hasam. Asase nasi asam. Pona pubunum so asam. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetem. Yamene my basa. Israel Misrim na Assyria wo me na sing. Wasuma ojefo. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetem. Yamene my basa.
ɔgyefo. Nyame ne ma yɛbaasa, Nyame ne ma yɛbaasa. Israel, Misrim na Syria. Wasoma ɔgyefo. Nyame ne ma yɛbaasa, Nyame ne ma yɛbaasa. Israel, Mecca na Ghana. Wasoma ɔgyefo. Jacob Asamo Kayano, Genesis Asamo Kayano, Maya Vamano Nayanke Kai, Isaiah Samo Kayano, my Miensa Kayano, Isaiah Maya Vamano Nayanke Kai, Malakaya Samo Kayano, Elijah Bao Bayano, Nana Yanko for Nankasane Mai. We are seeing fin. Ezekiel Asamo Kai. Ezekiel 5. Tom Shena Bemu. Tom Shena Bemu. Fella. Tom Shena Bemu. Tom Shena Bemu. My Ghana, yenyade. Prophecy music. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene my basa. Israel, Misrim na Syria. Assyria will bring us swing. Wasoma ɔgyefo. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene ma yebasa. Israel, Mecca na Ghana. Ghana will be na swing. Wasoma ɔgyefo. Yamene ma yebasa. Yamene ma yebasa. Israel, Misrim na Syria. Wasoma ɔgyefo. Yamene ma yebasa. Yamene ma yebasa. Israel, Mecca na Ghana. Wasoma ɔgyefo. Imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati. Ghana. Prophecy music, Lord. Adeshima yenyo Somafo Yahweh. Yes, Uncle Somafo Yahweh. Yes, Asomdwweeoo Amen. And Africa Franca, I was so young, I was much more cafe about a man, other than a man, why you know somebody. Odanadama, chinje kote, Abaya dama, we woo wako jenimu, Nyame Somafo Yahweh. If I supi odaba, Nasam abiti biase, ne wasama no bieka. I watch you for you. If I supi odaba, Nasam abiti biase, ne wasama no bieka. Cycle east, west, south and north. Epoya, etifin akoya nanafo. Obia renyiwa, odrin sasa yariba. Chira Nyame Somafo Yahweh. Nyame Somafo Yahweh. Oda senyi biara enyiwa. Otre kasa tutesu sumufiate. Nyame Somafo Yahweh. Nyame Somafo Yahweh. Sebene niswa nebeta wanwasam. Isama kesa we hinto nyipa. Osrusru munsam. Asasidu hasam. Asase nasi asam. Puna pubunum so asam. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene ma yebasa. Israel, Misrim na Syria. Assyria will bring us swing. Wasoma ɔgyefo. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene ma yebasa. Israel, Mecca na Ghana. Ghana will bring us swing. Wasoma ɔgyefo. Yamene ma yebasa. Yamene ma yebasa. Israel, Misrim na Syria.
Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mecca Nagana. Wasuma Ojifo. Jacob has some more kind, Genesis has some more kind, my woman, I ain't kind. Isaiah has some more kind, my men sound kind, Isaiah, my woman, I ain't kind. Malachi has some more kind, Elijah bow by, and I am go for Nankasane. We are seeing fin. Ezekiel has some more kind. Ezekiel 5. Prophecy music. I dey share my Ghana. Yamene Mayebasa. Israel, Misrim, na Assyria won't win now soon. Wasuma Ojifo. Aha, oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yeku. Yamene Mayebasa, Israel Mecca na Ghana will be na soon. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Misum na Assyria. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Yamene Mayebasa, Israel Mecca na Ghana. Wasuma Ojifo. Imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati. Ghana Prophecy Music Lord. Adeshima yenyo Somafo Yawoh. Yes, Uncle Somafo Yawoh. Asomdwweeoo Amen. Na Africa Frenka aboso Nyankopon awas matuma kafe abo omemode obede no omenyi na waye ne osomban. Ozene dama chinje nkote. Obeye dama wewu wako jenimu Nyame Somafo Yawoh. Ifasu pi odaba Nasam abiti biase ne wasama no bieka awoji fuyawo ifasu pi odaba Nasam abiti biase ne wasama no bieka Seko east west south and north Ekoye etifin akoye nanafo obia renyiwa odrin sasa yareba Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Oda senyi biare nyiwa. Oda kasa tutesu sumufiate. Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Sebene neswa nebeta wanwasam. Esama kesa we hinto nyipa. Osrusru munsam. Asasidu hasam. Asase nasiasam. Puna pubunum so asam. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene Mayebasa, Israel Misrim na Assyria won't win now soon. Wasuma Ojifo. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene Mayebasa, Israel Mecca na Ghana will be now soon. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Israel Misrim na Assyria. Wasuma Ojifo. Yamene Mayebasa, Israel Mecca na Ghana. Wasuma Ojifo. Nkom
fa humano na yenkenkai. Jacob Asamo Kaya no 49 Genesis Asamo Kaya no Maya fa humano na yenkenkai. Isaiah Asamo Kaya no my miensa Kaya no Isaiah Maya fa humano na yenkenkai. Malachi Asamo Kaya no Elijah Bao Baya no Nana Yanko for Nankasane mai. We are seeing fin Ezekiel Asamo Kaya no Come shena be moon. Come shena be moon. Fella come shena be moon. Come shena be moon. My Ghana, yeah, prophecy music. I say my Ghana, yeah, Nyame my basa. Israel, Misrim, Assyria, will bring us in. Wasuma Ojefu. Aha, oh my Ghana, yeah, I say my Ghana, yeah, Nyame my basa. Israel, Mecca, Ghana will bring us in. Wasuma Ojefu. Nyame my basa. Nyame my basa. Israel, Misrim, Assyria. Wasuma Ojefu. Nyame my basa. Nyame my basa. Israel, Mecca, Ghana. Wasuma Ojefu. Imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati. Ghana Prophecy Music Lord. Adeshima yenyo Somafo Yawoh. Yes, Uncle Somafo Yawoh. Asomdwweeoo Amen. Na Africa Fenka aboso Nyankopon awas matuma kafe abo oman mode obede no oman yi na wa ye no somba. Odene dama chinje nkote. Obeye dama wewu wa ko jenimu Nyame Somafo Yawoh. Ifasupi odaba Nasam abiti biase ne wasama no bieka awoji fuyawo ifasupi odaba Nasam abiti biase ne wasama no bieka Circle east west south and north ekoye etifin akoye nanafo obiare nyiwa odere sasa yareba Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Oda senyi biare nyiwa. Otene kasa tutosu sumufiate. Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Sebene neswa nebeta wanwasam. Isama kesa we hinto nyipa. Osrusru munsam. Asasidu hasam. Asase nasiasam. Pona pubunum so asam. Aha. Oh my Ghana, yeah, Adeshe my Ghana, yeah, Nyame my basa. Israel, Misrim, Assyria, will bring us in. Wasuma Ojefu. Aha. Oh my Ghana, yeah, Adeshe my Ghana. Israel, Mecca, Ghana will be nasi. Wasuma Ojefu. Nyame my basa. Nyame my basa. Israel, Misrim, Assyria. Wasuma Ojefu. Nyame my basa. Nyame my basa. Israel, Mecca, Ghana. Wasuma Ojefu. Jacob Asamo Kaya no 49 Genesis Asamo Kaya no Maya fa humano na yenkenkai. Isaiah Asamo Kaya no
my miensa o kan no Isaiah 9 Oma yefa oma no na yenkin kan Malakaya semo kan no Elijah ba no Nana yenyanko for nankasa ne mai we are sing fin Ezekiel semo kan no Come shena be mu come shena be mu fella come shena be mu come shena be mu prophecy music Ade she my Ghana yetem Yamene my basa Israel Misrim na Assyria wo me na sing Wasuma ojefo aha oh my Ghana yenyade Ade she my Ghana yetem Yamene my basa Israel Mecca na Ghana wo me na sing Wasuma ojefo Yamene maye basa Yamene maye basa Israel Misrim na Assyria Wasuma ojefo Yamene maye basa Yamene maye basa Israel Mecca na Ghana Wasuma ojefo Imu hankati Imu hankati Imu hankati Imu hankati Imu hankati Imu hankati Ghana Prophecy Music Lord Adeshima yenyo Somafo Yawoh Yes, Uncle Somafo Yawoh. Asomdwweeoo Amen. Na Africa Fenka aboso Nyankopon awas metima kafe abo omemode obede no omeyi na wa ye na somba. Odene dama chinje nkote Obeye dama wewu wa ko jenimu Nyame Somafo Yawoh Ifasupi odaba Nasam abiti biase ne wasam ando bieka awoji fuyawo Ifasupi odaba Nasam abiti biase ne wasam ando bieka Circle east west south and north Epoye etifin akoye nanafo obia renyiwa odere sasa yareba chira Nyame Somafo Yawoh Nyame Somafo Yawoh oda senyi biara enyiwa odere kasa tutu sumufiate Nyame Somafo Yawoh Nyame Somafo Yawoh Sebene nswa na beta wanwasam Isama kesa we hinto nyipa Osrusru munsam asasi do hasam Asase na siasam Kona bubunum so asam aha oh my Ghana yenyade Adeshe my Ghana yetem Yamene maye basa Israel Misrim na Assyria wo me na sing Wasuma ojefo aha oh my Ghana yenyade Adeshe my Ghana yetem Yamene maye basa Israel Mecca na Ghana wo be na sing Wasuma ojefo Yamene maye basa Yamene maye basa Israel Misrim na Assyria Wasuma ojefo Yamene maye basa Yamene maye basa Israel Mecca na Ghana Wasuma ojefo Jacob Asamo Kan Genesis Asamo Kan Maya va woman na yanking kai Isaiah Asamo Kan my miensa kan Isaiah 9 Maya va woman na yanking kai Malakaya Asamo Kan Elijah ba Nana yanko for nankasa ne mai
we are sing fin. Ezeke asamo kan no. Tom shena be mu. Tom shena be mu. Fella. Tom shena be mu. Tom shena be mu. Prophecy music. Adeshe my Ghana yetu. Yamene my basa. Israel Misrim na Assyria wo me na swing. Wasuma ojefo. Aha. Oh my Ghana yenyade. Adeshe my Ghana yetu. Yamene my basa. Israel Mecca na Ghana wo me na swing. Wasuma ojefo. Yamene maye basa. Yamene maye basa. Israel Misrim na Assyria. Wasuma ojefo. Yamene maye basa. Yamene maye basa. Israel Mecca na Ghana. Wasuma ojefo. Imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati, imu hankati. Ghana Prophecy Music Lord. Adeshemaye Somafo Yawoh. Yes, Somafo Yawoh. Yes, now. Amen. And Africa Franca, I was so young, I was much more cafe about a man, but other than a man, why you know somebody. Chinje kote. Abaya dama. We woo ko jenimu. Nyame Somafo Yawoh. If I see other Nasam abiti biase ne wasama no bieka awoji fuya if azupi odaba Nasam abiti biase ne wasama no bieka Circle east west south and north epoya etifin akoya nanafo obia renyiwa adren sasa yareba chira Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Oda senyi biare nyiwa. Atene kasa tutosu sumufiate. Nyame Somafo Yawoh. Nyame Somafo Yawoh. Sebene neswa nebeta wanwasam. Isama kesa we hinto nyipa. Osrusru munsam. Asasi do hasam. Asasi nasiasam. Pona pubunum so asam. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Adeshe my Ghana, yetu. Yamene maye basa. Israel Misrim na Assyria wo me na swing. Wasuma ojefo. Aha. Oh my Ghana, yenyade. Ya baba. No matter pan. Owa Abraham wa do ha no jan pamba. Owa ma ha no onkure wi ni bra. No me immediately obi ababa. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que nous allons nous arrêter là aujourd'hui. Mais il dit demain, si Dieu fait grâce, le matin, pour ces personnes qui étaient là aujourd'hui, qui savent que ça va, ce n'est pas la peine que vous veniez. Mais si tu vois que ça ne va pas, tu peux venir. Mais dans la soirée, que tout le monde fasse effort pour venir assister à la prière du soir. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ sɛnea nnura ɔka kyerɛ no yɛbɛtoa so saa ɔkyena anɔpa no nkron na watena ase enti wo a waba ɛnɛ na deɛ ɛhaw no nkɔɔfɔm yare na ɔde baeɛ no nkɔɔfɔm yɛ deɛ a ɔkyena anɔpa bra na bɛhyia no na mmom sɛ wodeɛ na agyae deɛ a memba anɔpa no na mmom anwummere no na yɛn nyinaa yɛabɛhyia mu ha sɛnea nnura ɔka yɛ no saa na yɛtoa so nnɛ na anopa no ya yɛdeɛ ne nkɔɔyɛ no yɛmmra na afei so yɛkɔ yɛnka nkyerɛ yɛn nuanom ne yɛabusuafo ofie na ɔmo so mmra mmɛgye ɔmo ho. Rabbi yɛkɛse yɛbɛsrɛ yɛn nuanom mmɛma na yɛ free headquarters yɛbɛka yɛn ho wɔ ha no ɔkyena nɔpa 6 o'clock no yɛhia yɛn nyinaa bɛhyia wɔ ha ne yɛakɔfa nkonnwa no
ye papa bedu ewa ha no ma na bobo ya no wa to china 6 o'clock your brother Razak one o mema ni nyina mama modern say mo beba abeka ye ho anopa ne yakofa nkonwa no aba behhehye we say ye nuanom no mo kuma se techima kentampo sunwa ne brekum obia eba echina afi so echina no eye presby school honum ene ye bekwa akoda nti by be 3 no key ni be ba beka yensa ti wa pese oda no echina nya baby ada akwasi ada afi so ye ba akrodue mu aha wo mu